Ya mechia biara wote menka bia ori akro wonsaka video we wonte ase a wokohwe part 1 na wobete ase na mehre no na mekasa hwere se nipa biara dream a wobenya no wo life mu say we taking serious of your life because one take ya serious wa bia na the years come no saa de ne bitima ba be happen because ato me na ahonhon wo kwara so a omo ye omo ndwuma na second was suru ne a oben wo pa nipa obeno me di yakopɔ po ato suru no pa because in the bible na ekuraye no ye the bible di bone pa bible se bi benya wo aku a or the bible no bedada se bi ope wa asewa or the bible no bedada entino sometimes na metaka asem bi se na nipa bi nka se se nipa we de obetim ayewa enka onyo papa se obetim asewa enka enyo papa first pa no na medwene adwene a amanfo adwene ne bi ba now na mehunu nuoma bi a madwene mu toya mesane sua de ka ho a mehunu se urade dom me ngosramre bi no na mate nuoma bi ase wa nyankopon na sempa okasa kire nipa no so anye bible ase ne meka the read of message of God nyankopon asem ankasa ne meka wasem urade okasa kire ne ma anye bible ntimi nkasa kire nipa nyankopon se oro odowa na ono be nante a woti urade ne a enye bible masem nti asena na mene mo kasisi ya no eye urade ne okasa kirem ba me pri makoma wono ma binim because me nya agidie ti that time no urade kasa kirem about 30 times na okasa bebuom wonde ma da bia na meta aka asem bi se wose me de asena hinta nyansafo no ma yi a kire nkokwa na urade kasa wo nyansa so because that time America no meko Ghana bia no base menya duri na me wo Ghana na mi sister mene ne ba asisi me passport ntini me ho abekire pa e wo Ghana ni amedi na menya ba me try say me pese me ba Europe ye try a menya passport no enti me be yare serious pa me be yare serious te said de me kana ma ambulance ya omodi ba fie that time yare na me be yare no that is a secret a woman musa me ka se me sister pa ne to ase e wo me mabrabo so ma that time no me ne omunya ntawatawa me free ho nti nyame pejam na that is the time bi me ko shia me sister one makonta moda one ni kunu ko fitachi e wo African China ni bi ne shop na me ne boy bi be friend jeans omoa ma boy no adwane ama boy ni de misika adwane na me ko shia no oyusu word bi se me wu a na nipa na me ne tene bi hu 2 weeks pepe o kan sa asem no me man take ni serious ba boy na oni nipa na omo ho no e ka kire me se na sister ne free no me se o ye menua no me se me ye good o na oni ma be yes allegation ni man ka me se o de me ka kire be se be bu ni se eye honam asem ba ye honum asem nti no omo ma omo ko oni nti mama mfi omo no ma me papa 2 weeks ni pepe na omo ka kire me se na me da kundwam na me mani ba na me hospital me manite ye na me hospital anopa bi ni manite na omo si o omo da awurade nyankopɔ ase ne me wu ye na omo si omo mehwe me mo kire number nti omo ba ye na abrofo no de matena
saa wheelchair ɛde me ne na hospital wɔ no ɛyɛ ɔmo nwa na nka na ɔmo bɛnya problem ɔna no kaa saa asɛm no nea ɛbɛto m do no na adeɛ nti a meka saa no passport na mɛso da bi a na ɔmo asisi no wonim sɛ na ɛnyɛ Ghana passport meso medwene ne sɛ ɛyɛ me Ghana passport maayɛ Italian passport sister brother passport no maatwe ma na diri na menyaayɛ a na me ho akyere de medi a menya no ne nyina are happy to my life mendwama no menkyere nipa na me how da me so no anyɛ sesɛ ne mebɛyɛ ne secret it's my life meka kyerɛ ɔdɛ mafam now a sɛ yɛ bi a wo a na awurade nka ho anka wahyɛ wo ho akɔmfo ti ma monhwɛ mo adaeɛ so yie sɛ awurade kasa kyerɛ wɔ daeɛ so ma bie w'ani na bie w'aso na tu ho anamɔ cause bia na wo no wonkyɛ wobɛyɛ so ɛntimi happen ɛbɛ happen wo because mebu sɛ me sister no ɔyɛ Pentecost ni ɔbɔ mpaeɛ ɔno ma meka sɛ monyɛ very careful nsuro ɔmo a ɔmo kura Bible no nsuro sɛ wobɛsuro bi wɔ asase so a nipa a wobɛhunu sɛ ɔkura Bible yɛ very careful ɛwɔ saa nipa no wodi wawu a wɔnwu da nti bi tim da bi na atɔ adeɛ de akyerɛ no de akukunu bi wale bi na akunu. Let me tell you for you today. Munye very careful. Ewo mwada iso. Kodi atumi ya mima famwa. Mene waka aishi sa secret we no. Enye se nka meka kyerɛ ba se me manipa bia ni da no so. Se ebiti mato bia wo a nka abɛhyɛ ho akɔmfo. Because nansen audio wa ɔmo yɛ de bra me ne nneɛma bi no. Ba nhyira ka Awurade Nyankopɔn sɛ na no Sunday nyame ne gym. Ko me maame ɔne mmea me ba ɛtinye audio sɛ ɔmo bɛkɔ baabi no na me nam problem kɛseɛ mu ne ma awu ɔmo si meku me ho brother sister sɛ yɛma yɛni anna hɔ nneɛma bi ho a yɛma yɛni anna hɔ ɛwɔ nneɛma bi ho a nneɛma bɛfa wase na ne ɔbɛ no na di wawu na no Tuesday metu kwa last week nyame nko a Sunday nka me wuye ɛwɔ dana medem no nsɛ na bɛbɛde audio na bɛde bae no ne nyina so bɛka ne ba aka si so sɛ menkɔ me sister ne fie na ɔmoa me sister wiase ehu wate moma yɛ ni na hɔ wiase da hɔ no bibi wɔ wiase Nyankopɔn bituma ahwɛ ama nipa akum nti moma yɛ ni na hɔ hwɛ Awurade ne so me saa dae no almost bɛyɛ 6 years to 7 years ago nso Awurade atima tena ase ama nneɛma no nyinaa atom nti ne Nyankopɔn no wɔ hefa meda biara se Awurade nhyira wo ɔnka ho sɛnea wobɛfa masemi na watu ho anammɔ sɛ ɛntimi nto why Awurade nhyira paa yɛnsuro nipa a ɔmo bɛne yɛ no ɔmo a yɛfrɛ ɔmo yɛ maame ne yɛfrɛ ɔmo yɛ ba ne yɛ nua sɛ aboa bi bɛtima ayɛ wa saa nkurufo mmiɛnsa no na ɛsɛ ɔhwɛ ɔmo yie because bio ntimi mfra bɔntene ɛmɛfa wo kraa ɛni bɔne da apart from ne awo anaa wo ba anaa wo nua wo bogyaa ne bɛtima ato no. Let me tell you true for you. You have to careful your life. Everybody, you have to careful your life. God bless you in this season. Thank you.